Abusha I lay your bed official. Sending our shame and myself Umia subscribing so. Na do comment ba na Umia send notification bell said Umia send a video to my on Sadaka. Ah! Ye ni one you can be a pin. And that's so name ma be see more fra and more one young boy shroud. Obabu are no men quantity because I know myself I know me. Some already Omkasa. Etima uniska kura etima uniska mene obiri pantampram actress was abotire what you say ne de ma fe no obiri pantam se komfu pani sunsun kutam what you say TV sunsun nye wi sunsun wa so na yo TV so ya actress ana Martina baby Roman sister Yesu Mo Mary, Onyame anyemu, Nyankopon anyemu, onso otia, onso ye access osa ye aduane no enye organic. Enye sente, natural food. Onfa magi ma ne Ghana mema nyina akwati man mere. Nti ni obi eton bia akwati de ndi edo, unma de kro. Spices no do so aduane, obi ti kosia, spices obi gumu, obi no indomia, no akoma yora. Anya so ya di akonya ye be di nkomo. Odofo ka cho national KJC ma di akonya me dia additional dia ebro. Na topic e be kan anotin. Wo ma ma ye bia kire, wo papa ye bia kire. Wo so wo ye bi kire wo ma. E busa se eye. Ene minya ma ma kwaba. Yeah. Ma ho ye on. Na o tue dia se ma sweet. Sanity. Busu mi wanya kotie ndi bia di kotie bia. Wanya kotie jolo. Kotie wo. Kotie sosi. Rana me koto na mi so se mi ma ge o se bra we dey se kotie na no wa so se oya se kotie na mister oya so se e ma be brempo bebrempe o ya se kotie ni me image ni se kotie dey amodu na se kotie na fe ni koyo utu bida koyo ai ya decide koyo sa na kotie na ya ene enko no ene se memra obliba na bramso aye se woni Martina yi enamfo amudi nkomo na wo ba abetena wo nche na mo ka edie ho nsem eye ofa say edie ho nsem dia akola bi wo ho ade nti ana maye pam nkwala akola bi wo ya akola boni okay madam fubi ne friend sisi okay na odni nu atene nchen ti lady ni pe edie ho nkomo pa yeah me say me pesa nkomo no chen no di a police nchi so danche obi mo odua obi so ma me fra so agina nkonkonsa ti edi sa nkomo na akola ni tie no na abema bi wo kromo ni sister na ton ade obae na ni nua ne abema ne hyede mu a wo di ni nua ketwa no wo ni sister ni kunu mpaso akola ni di akola be ma no se di Cecilia nua no ewo Cecilia eni ni kunu mpaso omo ye ma me ni papa o sha ana obepie o ankofo aka na onyini ti da na omo friend na obepie o mo so no wo si wonua no mu pa yes wo bo no efronua na no ai da bia mo sara na mo ka edie na mo ka na minima de kro na me pa de kro ahwa o asama kra nkan na se die so motie no obo so na yedi no Cecilia ne ya wasi o edie de ka se o edie nti sa nkomo hu na ye kan ono soso ya kanti no atoni trim to o hwa de kro se de ti akra na so ka chire ni sister no nti no eno ti ena enka akola de wudi sa nkomo no betena wanka nya boni okay ye won nkomo bi wa wudi a wo se opam akola firi o okay ye hwehwa no ye ma me wudi nkomo ko akotobi e bedwa wo no nti aka me ho meju ba na mu so obi di nkomo ampese me tweme okay na edie ho nkomo na ne nkwala no ho nkete no enti se tamani ye hwehwa no na akola bi anim die o okay enti wo pam ne se won kwan mani ntie bi okay na mo mfatu ne ti mani hu se enkomo na ye di no wo sole akone nkoye bi na wonu na bia ukoye a nsunsuanso se na obenya na wonnuru abra wo se wo ye den wo ye saade no na de no ato ne tim se enkoye Cecilia ni aketwa ne de ne bi okay wo se ya mu da bia mo kan na de na ono so okoye bi ahwe se ya mpa nti no ma akra ne ntra ho ma ne ntra ho na okwa wotu no fo na nkoye bi
Okay. Se o time nso so yes ade. Okay. We ya di nso aso se na bebrem. Okay. Nti wo mmerɛ ne so a wo nso betimi ayɛ saa de ne bi. Okay. Ebi sa akora ne de wo ka no wa amfa bibi anto ne tim on de onim se wo sɔle ye na. Okay. Okohu ne yonko obɛyɛ ne nkola no maba no o ma soro papa. Okay, Matt. I say uno mama betrans. Na wadan for about na wo kan boyfriend wo ko boyfriend no ona wo da ya wo yema no o say saadi ni si. Yo me fa kwanya yi so atia ahwefo. Omo je so kan. Ahwefo me didi sam ho ye so ye ho ye pa. Yo papa efa baabi no efa baabi enye. Okay. Ejina bia mienu. Okay, nti brade de efa baabi enye no de. Efa baabi a enye no eye se odi mi na me ye sei na me ye sei. On se bia odi mi na odi mi na to no kon ho no ye sei sa nkyerɛkyerɛ mu no. Enye. Okay. But se woni akwala ate a. Mani hu na de a ye friend di opi abonti na obi kan enye ne hu. Okay. Me kai se na me ba wo hema na osua. Ena ye pie kwatena brother man. Na ya na me ne papa ye pie sa papa no ne nsa wo no me wo me dia me. Ye kwatena ho no na man ni bisa ase. Ohema wada rumo. Probiso hema e de na me mfa ma. Musmenon club. Akwara so. No what 3 years. Obanum club. No what 3 years. Enfie miensa. Yes. Na what me be so obanum club. Manum club. Na yes ade no. Sa ade na plan ye no. Obi ogina nje so ogu mani mase. But me hu so o ma mani ba me ho so. Okay. E wa ade bi a me ye. Okay. Sa ade na me ye no. Sa ma anya no kwan pa so a. Na me ye no kwan bone so obesua no kwan. Akwana ti watoto. Atimito. Enti me ye na me ka kire ne say nana club no eye mpanyinfo de. Na fanta so eye nkwala de. Okay. Enti se wonyini na woduru ti se me a na woduru ti se dada na wo benom club. Okay. Na se wonyini ye na wonom club a wo be tantan na bi obi ye enfato ho. E kire na me ka kire say enye poison wonom a wunni. Okay. But se wonyini na wonom a ebe sei wo be tantan. Okay. Nti afei se wo pe bibi a ono atimi kwatam bibi no obisa msa mama wei eyempanyifo de ana nkwala de Abeto ni tirim. Okay. Na maka je se wei de nkwala de. Okay. Eti sa me nika sa nkwala de a wo pa firi soro bra be ka je se mpanyifo de wonti sa na wo kochi no. Sa. Eti se de wo besi aka edi asem. No ma akwala na hu se edie ewo ho oba ne be ma e na di ye ho. Okay. Na mmom no se wonru mfie se ya na so obi diwa wa bra bo bese. Okay. Ensusu aso sei ne beba. Ena ba ne sa akra die na ye ka no hunu so mfa so. Na mmom die se wo pese wo ti die de pa. Wa ko school a we wie na woni problem bia no. Ma kola ni hunu. Okay. Se de be obi fa hunahuna no. Aso wo ti fie na wo fa wo pia wo fa wo ban pie. Obi ka so de ni be pie a. Eye na de fufuro bi a aso wo kwa akopa hu. Na wo de na pie a. Wo pie ni. Wo pie ni de da. Okay. Eye sa na tie. Enti nya bibia na edi si akwala. Okay. Bibi wo ho a wo bie so kire no. E ma ni hunu na ni so. Se de be obi ntimi fa e na ada no. Okay. Enti na sa na tie. Oba me nje eyese wo no o ba ko school ko ka se ma. Ala fu bi se ko school mo ti etwe ne kote o be kire na de ko de. Se wo free school aba. Na o se o nanfo di nkomo. O ma bo twe ne kote di, o bo twe ne kote di. O busa se twe ne kote di ade. Oh. Won say. Ye shusha ne sa di ne na yemmo. By nedi. I next. Obetimi akira akra ne say ade we ni e friend ne twe. Okay. Na we nso ye friend kotie. Okay. Na emo makola nka. Sa nkola na o maka no. O ma say. Omo ni ntiti ye. Hwe na wa nkoka bi onipa mu da. Okay. Ebia wo ka frɛ we ni se mitoto. Okay. Aha, frɛ ni mitoto. Me ye nka na me kwate ana ye nka ne twe. Ase toto nzo e krobi ka. Anti wo de won ka mitoto. Ma ni toto. Nya sa wo ka Yesu ba wo nkobi. Enkwala nso sa asem no wo ka se Yesu ba wo nkobi ya. Eto mu tirim papa. Yesu so ba. Ade ankola suro kura ni se. O ti wo ya de ma
nti wosi Yesu ba wo ka se Yesu ba wo nko bi o wo ka bi a Yesu won ka da oduro ni pama won ka Omi say Yesu ba nko. ka ti wo se nkwala na wo ka bi no mo Yesu ba wo nko bi Okay. nti wo so ka bi a wo nko bi Okay. nti yanka ye ka no wo toto Okay. wa wo no wa me no na yeden ato ni tim Nti mama ni papa o bi da. Yesu sha no Aka mama. en se na ye monkro nti eno eni wo Sa. filolo ewrade Hey. mama ne papa Aka mama. oh Aka mama papa. mama ye papa Na eba ni twem. ne ye de fufu asi so enkronko a Aha. akowia mama nsisawa Ewo. ko wia ayi ye ba itimo boya bomia ne ye ko omukwafu ombaba no ma wia ontosi ni Ko kwa wonte. ye bonkuro ye mama ne papa Hey. sa mama ye aduane papa da ho So Matt, Abrabo mo. Yes sir. You buy a big memoir. Yeah. I believe that a gamba coupe. Sing room. Mamma no da ho papa no da ho. The man see nyina da demo. Omo nyina so nyankola. Saa de na eboy asetna. Dabi. Efa baby meka se dabi. Na so ni ska da dey. Aha, efa baby nti na meka se fa baby meka se dabi. Na fa baby so meka se eye. De kire se wudi saa so achi se wo so bi wo ho a na ho odin no. Entimi han dan mienu. Ana sabi ema de nyame na de che. Enti se ba so a wontimi nka so okwa akoyi etu agu ntimo. Wa wo saa nkwala nsia no. Ana omanyinyini abobọ no so. Okay. Enti wo ba tan no na wo so hunu kwan abefa so a wo bedi wuyere ana ukunu di bedi wo. E de kire se wo ka se nkwala na nyini enti wo no mo na dem wa na wo pio mo si abonten a waja wo mo kwan se wo mo kobu brabone ana mo koye niam abone wa abonten de bi wo mo di problem beba. Enti kan nkwala ne so wo mo yem na mo akono na so beti o feelings de e so beti Na be ma isu pedi o ba isu pedi. Ena make us e so beti de kire se nya nkwala ne ko school a na be ma no wa adwuma ma no aye fast e de ma me na be kuntu mpa na nim na wo woni bia no wa sa akwa adwuma no Na adwuma in break ni mo. ene se eno na kire se wa kono be ka wo yam de kire se akora bi wo ko ya akora bone o se nkwala no natural akora bi wo ba wo natural no openfifi mu ni suban no me ba wo hema wo te sa wo sha ketekete no se me kai se na me no papa ne nte da ba ebi wo ha na me ko papa no na se papa ne ba me se eda papa ne be ba me be na the whole night Hey, o tetem. o da no court mu dada wada dada meda won chen Ono akola no. no aba beda oba so no beda opeso oda me ne papa ne ntem na ne nan ba akoda me so na ba akoda ne papa so Ache wo. ache sa we wa bi ne sa wo twen tuma kata ho no wura tuma dada adan o pesa woda o se de city Yeah. that time no sir se wanyini a wo beka so ate bibi na o pesa o hu bibi akola ko natural we fifi mu enti no sa wo posa ankola no a wo na wo se wo ye ni da ho ye mre no so no na ye begimi bre ye ni ye ankola nsia ye ne ya maame ne papa mo na te da ba ku enso ye hu bi da me to ho a me ni betena ade ate o to ho a wada Oni shi. woni we ye da hate betena ankola no na ni tete ho ena odi pa bibi abe enti sa wo wofo no sa wo asa ede no wo fo sa wo kwate anu ya oda na sa wo twa anu ya oda dia enya woni begu ase wo ba ni mo ba wo sa wo kunu di ana sa wo di wo yire Oh. Okay. enti ya ho hye so na wo sa wo hye Yeah. Oba me linti o na o maida. Na okunu bediu. Na o mane na okunu so apan ko. Oba ende. nkwala ne nai na Amon na ama apan ko. TV su so. ebepi Mbepi akodi na fi. ne se be dwale force ma dwale wie so de me se ku dwale Aja na mba ye be po ma ku dwale ne ne akoye no we dwale ko. Na o su yedu a o tete mu. enu de na wa me wani aka wa no ato sa ndi o be sa na age se efi se nkwala na o ma ba no se nya ho kire pa ofa nkwala yi no mu dada ba kum di kenye
na me ye ne your papa ne maame and a dancing room omo nyina ne omo dawo obe hu na maame ne uni ma wasa ba ya wanyem eno kra ne enyim de ma ne nyam da na maame nyem oye obe hu no wanyem eso ne nyina me bi se no ma nyini nti eduru ba bi ne de na afi na mahu se bibi wo aha na mahu bibi sa ato woto awada obe hu na maame afopin no sa ba wo kwa fa so enyem oye enso enne nkola no maba no mesi onim bibia madam fo ba ako na dan fo ba aya na ota okoba bi ota de akora no be jama dan fo tinu otu kwan na ode ne ba ne bere no tile di ni se akora ni show na wadwale a ono pa ma chi so wadwale akora na bi akora ni gina ho osra na o se be ma one ne ti no edampa ne so no one be ma ni nyina da no de ba shi ti akuru ho ti be ma ne de afa ne to ho na ja oye ne kakra akola ni gina wona wo sra ne se melo na o hwem hu mu o melo wati de o mu ya nsa akora ikwati asori gina aba ko na wo so ai ye du o ma me akola be 4 years no ikwati se chi asori she se wati wasi akola ne hwe so nsra wo wati nku na wasi no wa try be so eno wasi hweso ne sra wo ya no otia na wasa wo de afa ne se wo show mu ahwe no yo hu yansa akora ikwati asori gina sasa shere ma medibi so nse wanya atinka aha nti enane de se nya ho kira wo fa na ayi mekan wuntimi nhai dan nyiru ti edan aba akona ti na akona no na wo se mo ka bi hye so mo nyina akọ school mo a ebia sa no pa no sa no dwale wo mo ntam 5:30 na mo ko awo meti o papa be free 8 mo kom me si me sole 3 na edwa jangwa me ma mo na mo na nso mo da ebi sa papa ne so kwa adwuma unya bi ebi ana ukon do anumina na obeba na mo da na etito ye na no anya bi adi won enti sa no a ma chetere na ma sole da 5 move ko na mo papa nso manya ba ko bi atafere me nso manya bi adi na wadwale no ko na adwuma enya sa pa adi a fa emwa mat ayese ono gba be ma be dwale ka ke to be dwale Argentina because ma be adi amoye no ano on say on say de nyame si bo yan ma wo say yan nyina ye nipa but hwase sabi obama abadam no na mabonten a but oba adeje dem pe no obi e pe bibi di ayede akakova no e di akova no enti sa oba no so ya ketekete dia but wonyini se dia bra ayi minu America say obi dia ekwate sorry ye ya enhu hia sa woni ne bedware amane hunu saa ne ma no amane hu ana wo bakora so dru stage bi na wo mane hunu adeje mbebiri a wo so hu twena hu adeje hu omu twena so ama weni a wo hunu otwena onofo ne omu enti se wa mo weni anya den wo ne so a obeje wonse sanity oda kwa no mami dwale now okati na rafu say ma no kuro bi eda na se mu kaklaka kuro nze mu yeko won say it nje kuro because ya wo hu na bi ni ne mu nti wo hu bi da madam fu wo fa kra de ne mu no ne badwale ne baboy woni akra ne dwale na akra sa ne papa nso dwale ti da woni ne maami wura dwale no ohwe ne maami twesa wosi mama ada wo anya dada de ne bi ana wosi nyame amami bi o mini mboni am de ye nyankopon me nko ade wa amami wosi asa dada de ne de aya na yese esense wo so de ne de ase emi na wo ada na nyame wa ma dada de ne bi no wosi me kwa akosede nyame awe so be man bi amami efiri sa ada no ana woni ne baba e man ja edwa what you say wo fra me ana wosi ene de oba aka ni o se efi na komini akra ni nwale bie mu da asemo ya akra na busa me na se na ni ko bibi so se wa no papa ko dwale wa hwe ne papa de ana wa hwe ne maame so ana abaka ne bi wo busa ne maame se wa so no so ne di ne dia ne papa de ni bi na wo so wa se sa ro ka chen se woni dada de ne de nyame amam obiri tu onua ma no nyame ma na fo mo no ma
Jare kan bi chiro mo. Madofo. Yadofo a mo hye yen. Yenuanom. Ene yenuamema ano. We die. Ene die mu kasa kakra. Mesra mo a enkra ye ne mo dwale bom. Enye first na yehu ni say enye bia enye won dwale wo ba wo dwale ni wi a na ode na kodem no watena se na nso pani no wakwa akodware anasa wo pani no be dwale awie wo ba na wo ba be dwale wo ba no na sa woni akola ewura dwaye pa akodwale de enam kra na wo ma ba no mani se de asi anwan no bibio mbe wu bia omu busa mama we ye de dada we ye de enti enam akola na aba ne die mesre awofo no yenwale nwie ansa ne dwale ye ma so fi se udwale oba ne hwie na abakwa akodwale na beboa wa udwale oba ne wi ana so akwa akodwale na aye kama medamasi Match. Da yi na dem no to maame no bafo because abrabo no ya yi ye abrofo no matoto ye no ma no doni owo ne ba na oda ne room but na de wo nso obi da baako enkola be nwotwe woduro si wo ma hyedan nim awiwa kurapa obuwa mo da no dwinso de wo ma ni adwinso agu pem saa de ya duro ye wa town da da ni pato of no ma tu unya mo fuma abusuafo yesrem wo madaroma munti ene yeti baabi asema ya kan yenim se obi eni ho an ho aso no kwankoro nanso adwen kire ene ye kire o say wo hwa wo so ene wo ho na wawo e wo se awo nyame na de ma e ba wo ntimi nyuntum enu ti na bambo ho se dru baabi na so obai wo se obo ho ban a wo betimi abo ba ma betimi abo ne ho ban se de be ya awo no nkola de meye bebre mu nka mo mfa mo so because nkola no adro so bro mo so kura na mo nsa enso mo so a entiti ya kura no so ya na ya asem moda roma yesra mo samo fosa wo dodo ne ya mo fa dia na ne mo ayere mo ho na mo pe your friends say dai ba kwa kan na nkola na ya na mo ne mo da dai ba ku na we na hwe ha we ti hwe ha we tu ahwe we hwena no baby a wo da na wo nan wo na wo fosa wo hwe nkola no ba ko susu eti wo ho enti no kunu nan style ase ye wo wo hwe wo pere ya de kura e ko so nti a ama de papa nan ya fo nti yesra mu madaroma saa de na e ko so se mu betimi a ka mu nyai na enye fe emwa nkwala okay era wa se match ye ko lay your bed wa mpa no so kire ena de madaroma em se asemu kire na se misisi no de ye mo dogi ana enan mi se de makwati anu akoti dogi na makwati anu meka mu asama obidi yo so akoti anu bibia na yawe makache mini bibia na me pashe ti roba me pa ta bushafo wada roma mi jira ha muntina mi jira enani 3 days Bagi dia si ya bona dogi bi wo ha anu odin bagi we die em sampana no won se sampana wo soro a we ni na ya na e wo fom ba sampana wo soro a wotimi di sumiya no esi mpana no sei okay adu ko to de esi su sei o ma oto nko soro okay na ma oto aba fom sei okay na wa fa begina mechi yes sir o se wo yese ya owa e kama wo di okay but we say na oba fom say ya ewuram eti obowa na wutwi ye dogi start the version we have first election eti anu say akoyie pa ana wunya akonwa mu say na wo ka ne to eti anu so eye kakra anu ane e de ware foforo bi ani ba bi abi say o start the room start the iro Awujamo lay your bed official. So now I shall be so catch on na kejesi. Ena me di me dwuma. Abreni na de afutusam ebro sabe awade mu se obi wa odi ne huni, obi wa woni makrokro, obi wa woni asiesie oni be ma kasa ni be ma bia beti.
ɔlaaki bibi sɛ die yɛ important wɔ awadeɛ mpɔpɔpɔ sɛ ɔba wonim die a mpatɔ sua die ɛnna die bebrebe aba a die yɛ nkyerɛ yɛde adwene na yɛ die a sɛ woyɛ fashion no wo upgrade no wode bia wura ma ne o price high high saa na die so tie ɔbɛbu abɛgyina hɔ de nsa akatɔ na ha ɔsɛ bla mpatɔ dum light no saa ɔbaa no wɔ problem bɛbu a wɔwura dɛm wakɔdi fried rice wakɔdi pizza wagye bɛma no bia bɛwura dɛm awie a wobɛyɛ ase bra mɛdeɛ menyɛ okay o na pizza deɛ ɔka sɛ di nipa wobɛdi abɛyɛ adwuma nti wodi me pizza sɛ mɛsi adu no mede me nsa bɛnu mu wase de menu nantwina mu no nti mesrɛ wo ɛdie adesua bebree wɔ mu na mma die ɛnto so nto bia na akɔ aburokyi a buroni pɛ wa otumi ka kyerɛ sɛ please I like you let's go and make fun ɔno du wia ɔnim o bɛtɛ ha deɛ ɛdi akɔyɛ nɔmɛ ɛdi akɔyɛ adeɛ bi bɛtɛ wokɔ plaza wokɔ adum wokɔ city hotel Accra wokɔ choice wokɔ Kasua wokɔ ayi Madina ayi Nzongo junction hɔ a mɛsi hɔ ɛhɔ yɛ dwa yɛfɛ no ɛtwa tudu yɛwɔ Togo mɛdi twɛ hɔ yɛwɔ Brazil mɛdi twɛ ɛtwa nie wokɔ anɛsɛ bra mɛma adɔgi bra bɛdi yie hwɛ wo sɛ gyae ɛtwa wo don kɔ mi wotwe ma no deɛ ɔlaa no na kyɛ sɛ wode ɔma bɔ kio so na ɔwura mu awa ɔma bɔ kio so bebe o ɔyɛ dwa o Madina Nzongo junction hɔ hwɛ mesi kios ɛbɛyɛ sɛ aha ɛkɔka Oasis really I swear na boys in nam hɔ na ebi tɔn ayi bi dragon ne noma bi twitwitwitwire obi kɔ twɛ tete series ɔba bi wɔ ɔdi na na sɛ ɔbra ɔtumi wɔ ɛna wokɔ ahyɛwo la na sɛ wɔanyɛ kɛfo ɔmɛkum wokɔ ɛmmoa sɛ ɔmo ɔba nsɛ so o yɛbɛbɔ wɔ nneɛma atwa no bɛte wɔ ni so wodi a wo sɛ bɛyɛ saa worɔbɔ okay bɛsa gye ofon no sika okay nti na die bɛbi aba mu mepɛ atɔ fa twɛ tata wokum fa twɛ tata boy me ɛna me nyɛ okay daabi mɛma deɛ yɛ libido no yɛ a ne da biara efiri ɛhɔ ni ɛma deɛ ɔba bɛtumi ahyɛ no bɛyɛ 10 years na ɔha wo 6 but bɛma deɛ metie nyɛ bi a bɛdi paa nanso menyɛ bi ni Onya bi hwɛ onya bi ni. Kajo nya sɛ ha subscribe na omia on so omia notification bell no so na the video tuma na nsaka aha ne do besi kajo nya sɛ na ke jesi mo lay your bed official why hwɛ na bere bia ha de nya